kasa wo Kristo ye ka warefo a ene oba a wote ni kunase na ni kunu so te nase na wonye ojo ho na afe wonyina ka wabusuafo ade wana ya wade nyina one efre wa warefo oba no ye be fre no yerepa be ma no so ya fre no okumpa ti da nyina onyame hira wona wade so na wade so twan sabode dase aye wadon so adofwe Minian me mawari so twan sadase o aye onyame hira mo aye wadon so awarifwe adonfo amododo mu we odon so onyame hira ma wade isu oni ma wade woni o odoni ma wade woni o bemena ni ma wade woni o onyadaje krokro ne yiri oni o oni ma wade woni o odoni ma wade woni o bemena ni ma wade woni o onyadaje krokro ne yiri oni o ma wade woni oba ni ma wade woni oba pa ni ma wade woni onyada
woni o onyada ji krokro okunu woni o oni mawadie woni e odo ni mawadie woni e odo ye wu ni mawadie woni e onyada ji mamra ni amane ye fa hu kwe ani die kwa so bam cha mo ha mo tene nka ya kasa ya te bunya nkomo no a na wate baduka chire ni na me ma no ode me mike ni wakura ma no ode ani die kwa so ye bo mpaye ene sisi ya de ni ti wo bia ntrase ye mo mpaye kata wani ye bo mpaye wonya metumfo wo mma ye koswa da wase si ade nyinam ye mfa wani mo nyam na waseda emma wo efiri se wo gre wo jaye ho enti musuo ye enti esa bia bia wadom ye abusua bunna mama edaya beto ya sodwe de yesra wa ne se nansan mu mo onim tie nya abusua nyina dia de ebeye ka ebeye friends mi hu yanka ena metena ka me ni nyina ye twem wo Jesus Christ ni dim ewrade nansan be sabusua ni ma ye nyina ye ni monyam ni efiri ha no bia kodrudu wo asodwe mu a de baka ne se beneza mo de waye edoso when you busa our Baba Jesus Christ dim amen amen yedem paibo no abie kwan saa na awrade asem e kire ye sa bibiam ye fa ne dini enikan ne yede ne dini dikan a bibia so bawie boko mo adawro ma wadi asema mienu mo fa fam ne ye fa mamre ne nto aso edru saa mre seya na se obi firi mu a se wo ya maame so wo ya damani na sabi mpraduasa na nipa bia ye bombom edru sam na nya bom wonyame na chadia no bibia na mienu woba bema kokko tuntum wohia sika enti ebi ba wiase a sabi ebi wo ebi nso wo ti edru sam nei na sa woda busuam na ya frodia no ama ema wo wra ho empa ba ehahai woda busuam enkoda pi wom fuonika kam akoda du ho ma na boss ye hu na ese akora wo be ese teno fanidi wachi daachi abenya mfie wo ha na abekwa no o de huhuni ebi kura betwam a chense eno de eya basem aso ababa bia magina bia me de tuni panyina fo chere se ye nam no bibia eye mienu edamo ase na nanom mo adawru me furu na nanom kona bushia ahwene na aboako wono ho adene sasasa enkonwa nso ofie monso no emema mienu edi amenya ye blasteven ne blasteven am say wo gire ni 3 ye enne wo mu nnua ba oba pa vida na vida na wo hweda bi hu na mema na agia this what the agia vida en wo je sani payimi ansa ene ye twa ye katere e de ato asoraba me so ye fra de no ama baduka akire e kira wo kwa obi si sister de ka akire me dino no me nchini abrenkasi nyame ani e ho na me fire wada wo emei mienu ene obai enso no wo madi nkabomu a edene na mema ne de madi ka hiraye kira se asante amamra ne amanye ba ma nhwe nsuo enso asetena pa ene wodo ene nkabomu emema si nsuo mi ha ye hwe nsuo kroje ya se wonwale biem to wo mabo obai na me se wo ba wo to nyado wo to tudro enti mema ne pene wo mo kai o sister ma dey form na me se pia what are your form dey aso ba me no bako yes bi ma na nanum anim ensa hunu sa say ye kosu nyina na nanu yi apaye na nanu yi apaye ye didi na yi apaye ya sele twedi ampo wo se amamna so ni amane ye wo ba room enti monso no wo mu di broninsa wo de sabi nya de ye di bodua ni broninsa ba na nanu nkonya ase a enkonya kura ni ji pantu yenu na nanu ensimo so ye fa nkonya ya se na amamra ni amane bia sese ye di broninsa yi ye mfanye so mo anam da ya se se mo ayade ti e kura ye broninsa mi aye ye yi wo gra ye
wagina ye na ye mu na ne nsonom na busua ne mma ye nyina ye nam enti ye kwayi na ye ayi asekyere ye kwayi na ye na amamra ne amane ne se ahoho abawo ye na nanu mungu amuntimi bi frachichi ne banchaye ene ya be pie mu ha enu nti ye be wa bi say na toilet trade de wo da bi ya de bi ba soma hoho ene me ya de bi be ye wo gire ho adwuma ne de bi so soma hoho enu nti monsonom abrochire toilet trade tete ho ne di akaba ha ebro kura na yi ne ti ka bro dua kanya na entuma ago na wo shai body de away na wo shai na de sen na so abrofo adani ma abrofo se da bi kan fa ni tea roll monsonom enipa yi miensa enka bomu be de omo miensa na ma fra ye se the three trinities they are the three trinity and wo make ho abom ya saya toilet roll ya wamma efie bia amakosra dai be bia na nanom ya mo hehin totopoto mo fa so ahoho e ma ye na ya nu ya yam ade chen ya we de jansu beda oka wo be ko ba bi so wo be ja wo nan eti asane ya wamma se yemfa ensom ahoho na amamra ne amane yensa nu ya se ye twade de ko ogire ho sira nyankopɔ ya adma saa de wodanchorom ho de adene pa wo beda ba maso ye bebu afaso metadisifo ye bebu afaso afija aseman sachira man na sachira tv waduru ha ye bebu afaso enu nti twade yemfa nyine ho kama na se me kwa ya ho na e ho science dabi and so no see yantanyina ho na twade so enya nipa ye ho nkoa ne ye aduane di esapra ye du enu fa komene ne afa ka so aba ka twade ye ke bedi be fie wa ye de ayi ne ho awie na amamre ne amane sabi ukoja na aba wo be twitwiri wo sen tete ho fo se fa me brush bra me fa me duro to so bra me enne ka ya fi ja se ka ebigira kajetia ebigira ha wo ye bakra na ni atoto wo pake na niema no enne so e working day eti de bla ni wura fi ti monsom ya so brush ade ama edrogu so ensuo gubotu wo bia de hohuru wonum kama na wo hia baaba wonum a wo bia husu wonum hwi ni ho eti monsom ya kabom ya so na ewi edi sokodua atoso eti metu aso abatu tweme sesadiai ni se me di sokodua kakra entumanum eti ye sokodua ye di atoso se sokodua ya mfa ntotototo yanum ni yanum enye kama fe ni ehwie nsuo sabi obi nim obi kuro mu nsuo wonim obi kuro mu nsuo no kofa nsuo kotwe obi mpoa enti mobra pai nsuo bia nyinam eti hone ye kwa ne ye di nsuo guase ekuro bia nku ne nsuo wo kofa kuro mu nsuo bia na fija ase nsuo wo ne nsuo a ye didwa ye nkoda ne adehye eti ye mobra pafita ememe yimi anu 7 ne baida wo mo se wo mo akoma mo ye no de ye fita asa mobra pai na mobra pai se akodensa roba no mesramo mo amobone awo roba na mudwade nkwala awo mu munyai na roba na kofa sama breye ehwe wa na pai enti kura nyina adra sese roba ni fi wata enti akola bu haba musa na adwene enkoye bobra pai ye woni nkuma ho ene ye woni 55 on so ho wodwa wo ba wo mu a empanyini si bi a wode boboasie bia akoye pa wogre wo ma me no papa dwale ne bobra pam enti wonyiri abebo bra pa wajabra pa ho amene nyina ye tehem enti bobra pa yi na amafo amowo ha wo roba akoto twere ya to bobra pa kuma ya fa dwa awura fena obesi ma wawura ne gaye wo kura na Asante sapo net sapoi ebi peche kola woni bi bonsa ho a wa wutimi nka ho wa wutimi nya hu hina wo chia ho me esunyame nhu enti net sapo na ya peche esra wonu su munyai net sapo na mo pa ebi anu ode akora wodi dwa no a wo nhu
tete ho chicken pox ba ye sasapo ya Asante sapo ye nhia no ke ye nyina ke ani mabobobobo pimpim ye di twu ye di nhia di to betai aso mo se ho ye o se kama ana no fanche fo ho ni asesi ye ja sare ho and ye say am fa ma de say asakakuma da ye awem ye de sare no ye de abia so ye de abia so ye nye ye fa nye ogire ho adwuma fena woni ensamana ye de suma hoho ensamana ye de suma hoho ensamana yi obi ho ani tiri ye efi ade ni ko mu wanya nsia pipe no tuguo wodi ya ene liquid soap no enu de odi biale a ensuo be bucket du e ba ohoro ho kama na wanya same so ade makosofo ho ensuo ye economics dia na waji we ni bi cake soap enu de wutwi kakra bi unsuo kakra bi ala tasamna ya de atum empanyimfo wom ti wase ya de ala tasamna atum amanche kakra ensu hemu ho empanyimfo ewu Kisopi safwa ya daku kisopi efri na kisopi kwa yase na chese good wada ni yesho ni etwa keto yi ma bo so wani age yese hunhu samana biada kine se ayetete ho esama na bisu na bisu na kanso bisu wo ya bisu onye ni hwedi was a tradition goes on what the tradition goes on what to so ne tohuro kama and then I say tawo no your friend tohuro ni di pa no tohuro e fita bom kase ba ko dem kuma kakra dem obese na odi aboni mu e odi aboni mu no grace ti wonu odi ne hunni say what a life for so e che was ni bibia e ye neat and decent nenkum gade awie atra hwehwe ne hemu no nenkum ne powder na mo se powder aya munsu ateteni ema ni bi na fra mu ema kasa ye de ne dato wo hem ninkuto enkutwa dia montam nkom no enkutwa yi wo de monkom a enda ye so obi kwada wo bi mpaso ne ba shiti ate mo de sika kwa etonku abode abra nkutwa yi wo de fa wo lantira se moto bema no kura da ho na ne na be kan na mu a eno kura de asemfoforo eba mpanso enti nkutwa yi ehyem ne lafenta na fen ne kamfa ne spray ne rolo bibia sese wo besi madwale wie na wo tra hwehwe ni mu a wode ye ne ho enku ahodo esi bi the body splash ni nyina ya dia flashing ama na ye kama the breast ama me na amane ene ye na numre na foda water ya wo sha ho fie foda water yi na nano mo adawoma foda water ensuo ni efa kakra hu empepa enogresi kwa wo koi kwa nsama etsra na wo bia ye enogresi ani ma begina ha yo suma kola no se mi nko na gina ho foda water ya pamo sasa bia e be pamo no wo so abro kire de ehwie eso fom se kibu wo figase asie wo kora abeti se foda water e na asof aye ni nyina kama e DJ no grace e kwan o mo wie ye afena yase wo be mumu wo be fifa wo be mumu wani de e ya hwene bodom no grace na hwene ne nso na de bra ni tie ya hwene bodom sa ye ni wo kunu enchi ka afro dia e kia toma no kia me friend say toma ti be ma ya mo to toma mo yera mo na bobo ya ye se o toma be be bu ha won toy wa se fa toma bo oto wo se fu ahwene na wa toy ye no bo toma we dia e ya ahwene bodom netam ena e twagu na nanom sabi mo ani mu a ne dross and I must a pants. Your friend of dross. Dross. Pieto. Pia! The hell no. The child what it and I saw the bodies and guso. You didn't need to be your fita. Just a man equal walk the fita. To be your fita. Not at what you say, dear.
se wo ko yi adwaye no afa je bo san kwa ja akoro jai Asama do Holland kase wo ho ene aje bo san Holland kase ye de kwa Asama do ene aje wa tu ene aje bo san ma me aje bo san bom enso no mi e de aguso ewie ye ne ase niam ye bagie me na esi me na adwa ofa ye mfa embo bia diri ba pani mu awo ho ememe 7 wo mu ya ba vaida wo say Ghana must go if you ready want to lose so we will to when ya me aboa no to be fie no wa ye na wo kwa if you are no na be so your friend Ghana must go ya fana kase mienu tira se ya ba na yi ewrade de nkwache ya tira ya be sa ba de pabele so eti ya nye na no ye hwie nie man nyina na nie man so agina ho ye de ye be kantam kase ya kwache ye de dua ye ka entosi meko jene a wode ye nkwan na ntosi tirimu na ba ma dia wakonhoma wotumu se enchansin eni nipa yi eni ye agi akọ na ewrade hu ye mobo ha ye be sa ba wo mu na nie man dia ni nyina na no ya de ba se mo fa bi nso ho ye fa bi nya yase na asoraba ka kire badu ibegina ha na ma no asi da mo nyina mo asi Yes, I was there. Papa, Majina, I was there. When you know, ask Jenny Mano. Pia! And I say, any cabia, Emma Jensen. And you know, who I catch you and say, I was there. The almost. Pia! Like a friend, you see, so they are hoping so I have been and also care to disappoint them down Casamina. Abusia said, Jensen was here. I'm sorry. Yeah, you are more very dedicated. It is a part of one more almost rapid. He said, Japanese were Gidini, the Bonusia, Watomara, and the Obepian Mamma Yin after Jim when I Lambua one day or why Akadewa, Tinamania.
na kana sewe na de na kwe na bana bede anu adie ni esiwa na pa minizo beba bedi amame ahene ni mo wa ma odago baby basa agbonu magode je mi bro ye medie mi bendiga Asambia di bonnie na agbonu magode je mi no die we medie mi abandi May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be true. You walk a lonely road. Oh, how far you are from There's a cyber about fire now with the yak or baby. Oh, if you be one fire and say, sign fear no, and I will see a mouth and then I not pay.
ye jane hye wo nsa erade di aka bia ye de hye wo nsa erade ma ne tena bia pa bi ema ne kra mana home ema ne kra ema ne bra obebre wasase so enye kwada bibia rada erade bokwa eto nanim ate papa ne fa de kwatwe Abraham kukumu so ye jai aye so hye wo nsa to me rasa brain wona fia chichiri benche be wa busua yi a de be ya bodi akeka de be ye kwa odre aye na se ya kwakoto ye de ye ja wu so wetu mi so ehwemu na no pay erade ani bebre na eba be hwe to me ra ani boni biara ensa boni biara ye se no Yesu Kristo wudimo na no pay ma wonsa so e ka de erade ma ne pale wo ma erade hye abusua ye ni monya wate na ne ma wiem di a ye ka se wo de wa ye wa wo ti wiem ema wo ma papa ya pompa ya kirew se erade hu ya mobo na sankra wiem efa ma wo ma na nsen erade ma ye hu ani monyam ye de ya judi enu se wa ye bi pen na wo be ye so e de amaye ye da wase so wadi nkunim ama wo ma adum ni nti amen erade mpae go ye ne ja wo so di monse iso sani a eye wo so ma ye da biane ba ye wo so sey sani a chonga afum ye fa ye ngo so hwe mu o ye firi so na ona hinie ani tumi ye dunyam eye wo di ada amen amen ya gisura onyame a wo ye han na da han di wani mu masa han no fo aba wa bodu fiedu na nyama nyina
Ogre mabo, ogre akosu frawo, agobi frawo, ogre yani.
ɛsra nneɛma yi kakra nananom yɛbɛgyina ha na yɛgyina ha ma kasa mo nso no ɛno grɛsi yi a wɔda hɔ fɛfɛɛfɛ yi wɔno akasa ne yɛforo mma ɛmaayewa fɛfɛɛfɛ mmienu bɛrima baako obroni sɛwio ɛyɛ sisɛ kua okunu
ma ebi eye and then say we are just say let's say yeah asama no ya kwa and shake we no that pan and shake we no that pan aye wota the room so far wota then say yeah the guy yeah I refuse you and one day but what like that they are who ya sabatara where I refuse you na resini ya the tra now the person we are free I'm a kusanti free when you was a boss in our church away and not the I you sa asitiri way wage wudu wa to was to one kata way I can who come up with chair who kai obu share who kai o ma who kai o no for when I know ya what I know we are Christians who kai no it's a kai issue and you just na ba go to na kan na go cha na kai na bu sia ba ni na no na sanse aso ba ti hanya na bi mo sa fam na bi mo sa afam and then can you hear no so who could be now I really yeah I know I am something and let's have a share what's all say me a chicho na twana wai and I walk and the father son and the grace ya and the grace for your papa and no tea Bible say funny day I'm not the as salon and so knowing less and about finder. Yeah.
Brookman Otoo, Adona friend Ogre, Ashe Otoo for Yankopon and Sa. Yet they are a whole nation, and now so suddenly Yankopon by a ready issue to start. But we are not sorry for no test that tea. Ya won't quite in me every year, and that's so. Yes, you catch a say. The son said, Tiasi, Monso, Mobetimas. Amen. Your toss on the soul, Obaye to MAB 50, can 14. Radini Mokwana for me being here. Oh, my mother, oh, my mother, from Mamu.
wase ɛyɛ ɔbaa panyin Grace Brookman Otoo a dodoɔ no ani sɛ yɛfrɛ no Ogre yɛwo no memenda abosome nkron no ɛda ɛtɔ so nkron ɛna yɛwo no afe apem ahankron aduanan mmienu a dodoɔ no anasɛ buroni kasa 1982 ɛwɔ abodumpa ɛwɔ mfimfini mantam ɛna ne agya a ɔwɔ maame ɔbapanin Grace Brookman Otoo ɛyɛ agya a yɛfrɛ no Nana Otoo a na ɔyɛ abakampahene a ɔtɔ so mmienu a ɛna no so ɛdin de Sarah Brookman a dodoɔ no ɛde ne yɛde fɛ no yɛ ɛsigyan a na ɔto pan no ɔno nso firi ɛkɔɔ no abusua bidikɔn ɛkɔɔ no abusua ɛwɔ Aburodumpa agya ne maame a ɔwɔ sɛbi adɔfo no onye ne nyinaa ɔmo nka asase no sisi ɛkɛse ɛnam sɛ ɔbaa panyin Grace Brookman Otoo ɛna ne agya no na awo mu ne September 20 no nkwadaa dodoɔ a ɛwɔ wɔn no anka ɔmo yɛ nson nso ɛmu mmiɛnsa ɛna Nyankopɔn ɛma ɔmo tena ase na mmiɛnsa no so ɛkaeɛ no ɛyɛ ɔbaa panyin Grace Brookman Otoo ɔno na ɔyɛ ɔbaa baako pɛ a na ɔda wɔn ntam ɛnam saa nti ɔbaa baako a ɔda mmarima mmienu ntam adɔfo na ɔmo nni ne ho agorɔ koraa ɔbaa panyin Grace Brookman Otoo ɛberɛ a ɔso sɛ ɔkɔ sukuu anaasɛ ɔkɔ so yɛ enwumasua no aka ne tete no na deɛ na kɛka ne sɛ ɛmaa deɛ dwadie ne agya adehyɛ ɛna nka ɛfata mmaa nanso ahofoɔ yi ase daabi nwoma ni anaasɛ enwumasua ho ɔmfasoɔ nti ɔmo de ne kɔ sukuu ɛwɔ Agodumpa Methodist afe apem ahankron aduanan nwɔtwe 1948 na ɔbaa panyin Grace Brookman Otoo ɛtoa so ewie sukuu ɛkɔ middle school ewie afe apem ahankron aduosia mmienu 1962 afe apem ahankron aduosia mmiɛnsa so no maame ɔhyɛ n'adwuma ase sɛ na deɛ ɛbɛka ne sɛ ɔyɛ civil service nti ɔhyɛ ase firi Cape Coast High Court as a clerk nti ɔnenam mu a bɛyɛ mfie nwɔtwe akyi no ɛna ne mu mapa ɛne deɛ mapa a ɔyɛ no ɔbaa panyin ofiri baabi a ɔwɔ no ɛpromotu ma ne nya adwuma kɛseɛ ɛyɛ GNTC Ghana National Trade Corporation dodoɔ no a mpanyinfoɔ wɔ ha no sɛ adwumakuo yi wɔte din pɛ ɛhɔ ɛna ɔkɔyɛ adwuma ɛhɔ so ɛnam n'adwuma pa nti ɔyɛ ɛhɔ a na ɔwɔ akɔsi berɛ a Ghana aban ne aban mu nsɛm no nti GNTC adwuma no ɛfiri sɛ ɛkɔɔ na wie nti ɔbaa panyin Grace Brookman Otoo takwade obi so a ɔyɛ adwuma ɛwɔ GNTC no ɛna akɔkɔsi a bɛrima ne din di Kwadwo Ntwewua a na ɔnso ɛyɛ siima ɛwɔ takwade hɔ nti adɔfo mmienu ɛkɔsi ayɛ no ɔmo nya adɔm a ɔmo nka bɔ mu ɛbɛware sɛ ɔyere ɛne okunu ɔmo egugu so a na awɔre no Nyankopɔn hyira wɔn ɛma a ɛma no mmarima no na ɔmo yɛ mmienu ɛna mmaa no ɛyɛ mmiɛnsa bɛrima panyin a wɔdi kan no ne yɛfrɛ no Kwame deɛ dodoɔ no anim di a ne yɛde frɛ no ɛyɛ Kwame no a Onyankopɔn ato ne nsa frɛ no nea ɔtɔ so mmienu na ɔyɛ ɔbaa
near Ferno, Regina J. If you are doing anything near Ferno, a Panadama. Yeah, I also mean, son, not also your bar. None of the Mrs. Esther to see you. If you are doing anything, I said, it needs a different name, a queer, and I said, I better. Now, I also mean, son, Bema Adia Mijay. If you are just a different Alexander, Admako Brian. Because the dear don't see a different with my figures, and your boy are able to in and jump. And I'm now also my education also, but a new education also over. I did Mrs. Mata, a strange library. I was good body now, the dear, you need a different brand on Maria, a Mata, and she, the world. Now, the couple of Adama, Edmond, and Manana, and the Union Son, 23. And I'm sure for you, in a Jesse and Coupon, which share our gifts in Mr. Now, the young son, Ekamuna, a dear breed. You want to Methodist, I saw you go, I would be called. He said, I'm a daddy, and I don't know where you're so fruity. Also, Methodist, I saw you one time. Oh, I wouldn't go. A brow said, the person said, okay, you want so, a quarter by the son, Methodist or soon, I know the name of the Cocosse. A brow, the woman I'm going to be able to spar with Bruno, or better just a good game, so, but no, ever be done, Methodist. Ah, the woman, Methodist is a big and some way, Methodist is soon now, or the home issue. And now, Grace, about penny Grace, I can answer you. And that I told you at Unibar. Before my Grace of I can say Easter. I could say, I can say Easter Monday. And in a couple of a friend. Now, I don't mean that I will just go in. I don't know that. Auntie, say the day of
so ye say, Yame Amaya and Yasa and a pain. We are about a pa. I could there be a Naya, sending my mere, Naka pepper. What did you? Who won you now? Or for dear? Her says, O man, everything ye now, O man, any bench. Until doing now, penny of fra. Wama entity moon, any mobia, amen. Say, Obi wono, now Ochianoa. I just thank you. It's a banana where God was so often, and I thank you. Now, my men, on your default, now so, none is a son of a friend in us. Kakra a ground or he said, or name after a bitch. They can come in May. O friend Munash, and dear Munyo. The old Jimpa, me mamma, the baby Anna. A bear, a Juma, 80, me mamma, now or didn't ma, a bray, Nana, say Nana, and a 90 group, and no, and a titty. Na ye ne abrewa yi netie aduane die ye ho ache ye da sanse na na wo fudie pa nti tetere kom ba ye ho bi to ka ye timi jeje mo ncho na so na me pese busu bibia odi ye niema ebe free tapraje eje abre me kai se bra na ye wo primary school Sabreno, and a power school for Pratt, no watching number. It's mobile school, over parade, and I will go on and break no one. The big child. Now, baby, I say, any school cry white. If I miss around my chin, now I go school or Pratt. Now I check number no, actually, a home, dear what? Now, prefect our duty. I want you know, not what you number, am I? It's why yes, I feel prefect no armament. To mock at you and say, Auntie, I'm a grab you, as a woman or more of a brand. Yeah, my own wish. Auntie. A drawer. Sume a aye eman ni da to so edumu ba ko na ye didi for dey esan ye Easter Monday ma ye o ma ye refi da yes we sorry ye oni igudie ebre ye ani je na sai wi abre na na ante o fa to ma ifi ni and then when Papa a radical, oh, those who are door in a home pro, but too much away my. Me mamma sorry for that, and I'm sure. I did change a partner, my man, and a boo at campus. I was your 4%, and come a bit. Na ye friend na so ne menti me ma me e de me yaje it's na sede ni ma enye pasa ne ya re ko mu no wo se ma me wo ya o na so hu ni me mu a na ha wa tu ni so ne mu no le sede ni sha mu na bishi se na le sa fre wo no yeah na ya dini na enti edi mu na asho ye de me ya de de ma no san se odi o kreti na wo si fie ho aka ada wa content ne ko me de
ɛne wɔ tɔfa ketekete yɛne wɔ abotire woyɛ yɛ maame woyɛ yɛ nua woyɛ yɛ adamfo na woyɛ yɛ adeɛ nyinaa ɛnɛ asotufoɔ Nyankopɔn ani sɛ brɛ fie na bɛhome sɛdeɛ woka kyerɛ me no ɛsi ante wo a wobɛwɔ no ɛnyɛ me ya sɛ na ɔne Nyankopɔn ntamteɛ akyɛm sɛ Martha ɔne Nyankopɔn ntamteɛ ɛkwan da hɔ ma me ne wo nna a mene baabi a mekɔ na mo a na megya m'akyi megya mo hɔ no nti ɛna ma ne kɔyɛ m'akyi san sɛ maafa mo antena abɛdu pa Effiduase so ne obiara enti kɔ a mekɔ no na ɛyɛ m'akyi nanso Nyame a mekyerɛ no na kɔkwae na mede mo ho ato mo so mede wo mpa saa Nyame no ɔbɛhwɛ ante Nyame mɛfa wo sie twotwo di kan ɛwɔ fie mu twɛn ɛnu sɛ daakye bi yɛne yɛbɛsa yɛhyɛ bi woma adɔma Apia Alex Martha ɛne ɔbɛka akyire na magya mpoma a ɔde no dwaeɛ deɛ ɛka ne sɛ so Onyame ɛwɔ agye bio na ɔfrɛ sɛ yɛbɛyi obi sɛ yɛ maame a ma yɛbɛtwentwɛn yɛn no ase ebi tutu mirika abɛyɛ watu asa afa wo sɛ yɛ maame Nyame fa wo prɛnsi ɔpɛm sɛ yɛbɛhyia bio ama ka akyire ba ka akyire esitan ka akyire ɛmɛma nuaba my pension baby Awurade ɛfa wo prɛnsi amen
one dance and said, "Why did you was here? There be a Sabrina or go brother, come on. Now, the night I have a cranty. Before I said, queer, for the same man, a better procession. A piano, maybe I want to have a gate here or here. Room one and a good. We grew up on my chair. There be on a good. While Barbara has on us the piano, we want to see. I saw my dear say about class, the movie. First, said that now how it is here. So, upon what they said, the piano, or maybe any more. Oh, yeah, Christo in my pan. Said the account to young so much. I saw it my dear, I ate a lesson for a good age. Said that I want to be to be also. Now, oh, yeah. Now, a brother, if you go in, it will be not free, and what they not perform. And now, with me, now we count. I saw the government not perform. And the mammy, a deal will come a class of imbalance or one, or if you are coming. Now, how I didn't see only my sorry, I won't class. Was to be a one was of a coffee, a more ready. It's a movie of Omo here said I saw so. And I'm more be as I saw to you too. Montina, come on, ready. Now, Bear if you bear a coffee, be and the enough, I want enough from and he said, the mark Eddie one dance. Was me a torso and then my full suit, did a torso and very back. And I rather at two. Ye mammy, I took the fire mammy. Oh, yeah, when I'm swooning, no, you'll do a little ratty. Now, Boama, a ratty mouse upon kind. That they can say, inside of war. Who are ready? And if you say, April, oh, I said, Annie, Obama, Bloom, now we know my part at the match. You say, Emma, I mean, you know my part, oh, yeah, that be the match. Because he said, Miss Emma, the sir, I said, on Fano and two, the cuckoo, in this island, who did that, Abraham. Yama men yadi na Grace Brookman Otoo. There was some man, crash the man, and the man who walk and said, the year, Yaman for Christ, if you can continue with the mission. Amen. I can cancel. Right to Christian sorry no. That you know NHB 110. Count 29. I want to trust you.
asase ɛne wiase yɛde na ofie tete akyirikyiri kɔsi daakye akyirikyiri ɛyɛ Onyankopɔn. Wɔma ɔdasani ɛdane mfuturo na wose onipa ma mɔnsane mmra mfuturo na mfihyia apem ɛyɛ w'ani so sɛ ɛnoada ɛtwa ne anadwomu dasuo. Wɔma wɔsene kɔ sɛ susansuo wɔte sɛ daeɛ nipa anɔpa ɔfefɛ sɛ wura anɔpa ɛyɛ fɔmfɔm na ɛfefɛ anwummerɛ wotwa na wotwitwam na resan wɔbufuo na yɛrehyɛ wɔbufuhyia no ano. Wode yɛn amumuyɛ ɛsɛ w'ani, wode yɛn kokoa mu bɔne aba w'anim hann mu na yɛn nyinaa atwa kɔɔ wɔbufuo yɛahyɛ yɛn mfie sɛ asuma sɛbi. Yɛn mfirinhyia nda emu ɛyɛ mfie aduoson na sɛ ɛboro so a na ɛduru aduɔwɔtwe na emu ahohoahoade yɛ ɔbrɛ ɛne awuwudeɛ na ɛtwam ntɛm so na yɛtu kɔ. Wɔn na ɔwu wɔbufuo ahoɔden a ɛyɛ ne wɔde bere sɛ wɔn ho nsuo teɛ ma yɛhunu yɛn aka sɛ ɛteɛ na yɛnya nyansa akɔ. Awurade ase asɛmpa no sɛdeɛ Luka ɛtwerɛeɛ ti dunsia ne mu a ɛyɛ dunkron ɛkɔsi aduasa baako. The Gospel according to St. Luke chapter 16 the verses 19 to 31. How mercy the resurrection upon the tea akraman ba bɛtafere na ɛdum na ɛbaa sɛ ohiani no wui na abɔfoɔ bɛsoaa no kɔɔ Abraham kuku na ɔdefoɔ no nso wui na wɔsiee na ɔmaa n'ani so wɔ asamando no na ɔwɔ aninyanneɛ mu na ɔhunu Abraham akyirikyiri ne Lazarus sɛ ɔtwe ne kuku na ɔteɛɛ mu sɛ Agya Abraham hu me mmɔbɔ na soma Lazarus ma no mfa ne nsateaa no nkɔbɔ nsuo mu na ɔmfa mɛdwodwo me tɛkyerɛma na menhu amane ogyaframa yi no. Na Abraham sɛ ɔba kae sɛ wote aseɛ no wonya ahotɔ na Lazarus nso deɛ ɔhunu amane. Afei na ne werɛ akyekyerɛ na wɔn nso wɔhunu amaneɛ na yɛn nyinaa na nkyɛn ɛku kɛseɛ daa yɛne mo ntɛm a wɔn a wɔpɛ sɛ wɔfiri ha yi ɛba mo nkyɛn ntumi mma na wɔn nso a wɔwɔ no a ntumi ntra mma yɛn nkyɛn. Na ɔse ɛne Agya mesrɛ wo sɛ soma na ɔma no nkɔ m'agya fie na mewɔ nuabarima no baanu na ɔnkɔdi wɔn adanseɛ na wɔn nso amma aninyanneɛ mu ɛha yi bi. Na Abraham kaa sɛ ɔwɔ Mose ne adiyifoɔ no na wɔntie wɔn. Adɔfo no mu Awurade ase.
mesrɛ sɛ ɔbɛkye na wate ho na awurade wotie yɛ serɛ sɛ kyekyeafoɔ nyinaa werɛ wɔn a wɔwerɛ a wɔyɛ serɛ awurade ma ɔma ni daa soɔ ɛwɔ Jesus Christ din amen. Yɛbɛdi ɔbonsam sɛm wɔanyɛ yɛ ɔsoma a ɔba Yesu Kristo ɛma ne yɛyi yɛfiri ɔbonsam nkoasom mu owu a na nkɛda yɛ so na nka yɛwie nidasoɔ no ɛna ɔba Yesu Kristo nti ɛne yɛnim sɛ ɔne ɛde wɔn kɔto Onyankopɔn soɔ no owu a ɔwɔ nkwa ɛno nti mɛhyia wɔ yɛ maame ɛna ne so yɛ ase Onyame Nkonkron wɔ a wɔma nkwa yɛnim sɛ wɔn aba a wɔmpa na wɔahyɛ Yesu yɛ nkura bɛkasa kyerɛ wɔ Yesu Kristo amen. Ɛsɛ sɛ yɛ maame no daakye biara yɛwɔ anidasoɔ sɛ yɛne ne bɛhyia hallelujah hallelujah nti mesrɛ wɔ ho nsusu na ɛnɛ deɛ Nyame de ama yɛ sɛ yɛkasa ho ɛna mebisa sɛ wowu akyiri ɛhenfa ɛna wobɛkɔ wowu akyiri ɛhenfa ɛna wobɛkɔ anyanyadeɛ mu anaasɛ wobɛkɔ bea a yɛfrɛ no paradise. Will you be in a place of torment or in a place or in paradise after you exit this earth? So first I see one and infant and a walker. Yahu be a menu, Yahu baby, or what the young one and our back of and you will be able to you throw her paradise. I don't know. Yeah, you want them here. See, I'm a best 100 years. Yeah, what year do I have better now? In 100 years, you know, an infant and our call. See, I can person like that as a panel look. Yes, Kristo can apakɔsɛ bi parable ɛfa osikani bi ne ohiani bi ho asɛ ɛka ɔmo asɛm kyerɛ na ɛberɛ a Yesu Kristo ɛka saa parable yi ɔka apakɔsɛm bebree a ebi a ɔkae no wammɔ din ɛwɔ mu na saa apakɔsɛm yi a ɔkae deɛ Jesus was specific. He mentioned certain names. Sa parable here Yesu Kristo keka here obubo din bi wom. Obo Lazarus din and obo eja Abraham so din. Na osikani ni dia it means say Yesu Kristo nyansa no. No person din din beto bia ama enipa dia na besuafo wo ho sa abre. No matime wo say enipa se mesina Yesu Kristo kan was into the din esie into o kan say osikani bi trase o chentade kama die aduane pabo bre bia o pe asan so ana onyani bi orobo ni din se onyani bi ade afre Lazarus bra tutu no ka say kodi osikani no epon so aduane bi mpo ane mpoproba atugu agu fom ensusu wanya balosikani no enkraman na lebe tafe na the Bible say osikani ni wui na yesie na Lazarus so yo yeni ni wui na abofo abefa asa okay Bible no a okay I want say okyese no nyina o asamado se Greek no can say Hades and Hebrew kasalo so kano Gehani but the Bible the kasalo na o nyina o asamado na asamado
I'm on the example of school that I can. Yes, you buy your papa, but there's a sayaba set. So my whole team for Windia as a set. Me, you don't see a summer more. And the song when you are one for the ground, what's not, no more castle or one thing. I have to do a transition. As a son, some of them, and your son, Uncle. I say, now, anyone yet for, I say, I won't move our ya say, dear, a timber bed, now you're not dear, a saying, you woman, no, you dear, on your from swat, dear, no cancer, no cancer. Yes, so when you know your woman, I no occasion said, and no prayer so said, and never better than our paradise. Oh, hallelujah. And now, it's your body that yes, Christ shall say, or slap here. Now, what is for ever? Second, no Abraham, Promo, your friend Abraham, Bukumwa. Yes, Christ can't have them and say, and now, said your watching dear. No home from swap, no don't want to know who some one he may be a meat woman. Now, some men Cairo, and yet, overcoming our paradise. Hallelujah. Or some never. No, sir, send me also. And a sound come away by it. No, war because of Bible saying that yes, Christ would be kind and weak. I'm a man, you know, I'm saying the baby in the family. I'm going to say yes to a woman. One more, and who yes, Christ to name, your winning cousin, but memory there, or born 1 night and son of woman. Yes, who ya, or who ya pet. Yes, Christ, who ya pet BBC. Matthew chapter 27, verse 50. I said, now, yes, the nigga said, here, oh, we not share. And tomorrow, just for the man, see you free smoke the seed from. Now, as I say, was soy. Now, I put time papa. Now, at that boy, now, you papa, come on. Whoa, baby, now, Minyanya actually, I want Minyanya actually, of free one, about that, Muko, for ye, one, church, and you publicly. I pray yes to the man and say, oh, catch them, say, and now, overcome home of paradise. No, yes to Christ, who you Bible said, a solid dialogue. Antima is someone. Now, many people to and the BBC, a Dama, and a yes, Christ, and a solid Timadano, and would say, what? In a or social name. What my young said, who was to me? Now, you cry, and to be can woo you and pass some man for dealing I want to phone you from some. One another, some don't sham and move out, some man do one. When you look what you will go for, I don't call paradise. Now, Ben Mamma so can be dear, and now you was salvation, so be dear or another mountain. What you nephew woman at the name of and he never be so 2 years, son. A fra, young one anymore. So, Yammy, for what don't show, man. No, because Yamma, me, I saw the assay, and I mean, who is Christ. The year will be their showers, the new, and we use Christ. Amen. The name of me, Yameson for about Grace Brookman Otoo. About Grace Brookman Otoo. Brookman Otoo. Call me Mama yet Nasibla. We are to see a shame when you journey.
kwa with the man, in the doffo. Grace, Brookman Otoo another friend Ogre. Utumetia udiniti mebusia. Udiniti ma sorry. No my God. Wachede ọdọ ade busia ne adofo chia say ye chichi e wonya more. Na ye ni adanse wo so for Grace, Brookman Otoo awobi ne man. Eno nya nyina ka so ma Yesu Kristo betina ye. Uma ye na ye mu kwanje tumi nti. Unya na ne free. Deja. Konkra e church ye nkure nti. Na asenka odinda. Sasa se nya no a kene nsomo rekan wo chinye nsu. Na meja, na miomba, na me konkra na nya. And it's 2 million and your dad. Amen. And ma washe wonena. Ye jaya busia. Ye ma me every way at the shelter. So because one more chichra she won't eat the out so. Now what do you kind want to see any chichi? Bibi said the woman wash because actually didn't know what the woman wine. Yesu Kristo. Amen. Amchamo mai na yo so ni na hobra yetu ya ma me kra. Ashe iponfo. Yes. Na ya paje ti wo do ba Yesu Kristo ba ye de ma me ye mia ye do fo sofo. Grace Brookman Otoo shawo trasope. Umobro mu ya wo nyakuru David ye wo nyamieja na miomba na mehu konkro de. Amen. Sebe ye wosu na ida ne fa fo so che sebe ye che wo na fo mi fa ye konti ye fo so na wo na to be ye nya I'm sure it's nice.
say ye. Now come on, Yampa. I'm a good boy, I'm not going to see any magic. It was not your mammy, that's when that way make you see good bad, the anybody. Obedi, and no idea now, maybe. It will be done, see the blood, no swap for 1 year. And from out your church, number, and your person of winning my boy, and no makes you so, and cool funny corn and corn anymore. Yeah, we are not here, and can you bounce your bones and woe? That's what I'm saying, if you get a yet, my nose will be. Sorry, now would I at you about time, then you're not suffer. Mammy, a broke way at you, Mama, woman, Mammy, a broke way at you, Mama, woman, about sorry, would I at you about time, then you're not suffer. Mammy, a broke way at you, Mama, woman, about sorry, would I at you about time, then you're not suffer. Mammy Grace, I didn't die to name come out to you for you now, maybe and when you're don't know for what you want us now. Did you know some beer when I'm in the rap? Yes, Mr. Ruth, I know I'm sorry. You're not Amen. We're in a rat in the agent. Why would you know what down for Lazarus? That's no swing 2% media. I'm watching no and anyway. So I say, when you're and I'll bet you can you whom this is your medium? Yes, Amen. This answer, Otumfunya coupon, and pray, Grace, Brookman Otoo, every inquiry change. Yes, so a crowd no more as I say, I will you free. But you're important, you know. So important, so important. The son said, Christo, yes, maybe got sorry for so when your name, when I'm a pray, I'm an abbey, and one of my Obromajan. When some near the Wafna Grace is your son, where I was up for a drama away in every room, what the boy in your watching. You need to move one by the man and as some Jay, none other. Yes, Amen. Amen. Janice said,
mete ani bi fra ahemwa no so sɛ free na dare ko nhyira ne awufo a wawu wɔ awurade mu honhom ne sɛ ampa honhom free wɔ bi mu no mapa ma no go hu nya ko the awurade Yesu Kristo wo wu sɔre ne nkwa na agya yɛsrɛ wo sɛ nyame free bɔne wo mu kɔtene ne nkwa bra ebe free nkwa mu ɔhunu sɛ yɛsɛ ne afata wɔ mu asomdwe nyame kan busua ya maame afiri mu na mo awerɛkyekyerɛ ne awerɛhyɛ ma mpapa mu nsi mu da biara da ne da nyina no do masomdwe ma yɛ de bɛso Yesu Kristo amen ade asida eni kabiama Methodist asafo sofopani ene asafo manyina awo bra ya maame efiri mu mo amode aboa efiri ne efiri ne da emu ebesi sabe a ya ba ha ya ba ya no kwa asida na de mamo yes sɛ nyame asomdue enka enyina bra ye kwen so besere sɛ adɔfo nom donko pepepe na yɛwɔ bi a be di no ho sika dwa no ɛwɔ hɔ no sida ene bema eye dɔfo Wesley Cathedral, Effiduase Wesley Cathedral, ya sofo asole panyimfo emekuo panyimfo won mu nyina na di nkabo mu yi ayebeba buhia sane ne asane ya benum sikasai Methodist for the pia ya chia Christ ti ya Jesus say ya ya hye Christ ti buhia sofo kura so sofo Christ ti no wajo hello yo mata Hello, Opega, for so family.
ɛnyɛ wan kasa wunua wadeɛ nyinaa Sister Fosti yɛsi yɛ no no dear friend Fosti P was my darling Fosti P was my darling wɔ pepe no mienu ɔpɛnya esimu so ebi wobɛtɔ mi yɛde akampata no agu fam yo yɛpa wo kyɛw ɛnkyia no burialfoɔ nso ka ho burial society wɔn mo nso ka Wesley Cathedral ne ho ɛne wɔn mo kyia yi Santase yo ɛyɛ saa na mo didi ni nyinaa prayer mi akasa mi yɛ Methodist ni ɛnti ni nyinaa Local council of churches matter omo treasure no wo madru ha ya no banum sikasa ya no banum sikasa ya ba mo akwaba ya da mo ase local council of churches ya da mo ase na me sham matter for asofa mi ya ba ma ya husu wo na yire omo so pepe ba akọ matter esi so ebinu betom no ya de akampata no agami echa for my cha matter was CNC matter esi so na nkwa na nanom ho ebinu betomi ya de akampata no agu form matter nche bia na America school cooperative omudru ha say omuso wo ye PTA executive member wo pepe no 9400 matter esi so ebinu betomo no ya de akampata agu form yo matter sa na wo mami e do kwa free ye was one de ekranko monsa ne manom na de nyinaanom na we de mu so we mo pepe no mienu 200 onye ebinu tom ne ya de akampata na agu form edo matter woni wunuanom so na ne wo kasa yo bra brefo be matter ena bema oraku ena rocky wo madin kabo mu emu ode wo pepe miensa 300 edo matter ensi so so for mama sikano so for mama acha pepe ba ko so for mama o pepe ba ko edo matter wunuanom edo amabo ahema wase na de nyina no million no efa epema hanum ensi mo so esimu nyina nuanom esimu nyina mo so ta maya mama me maya was what pepe ba ko 100 cedis esimu so asedafo mo wache na mo na asemayen na sikaye enafo sikaye ya mata where are you mata wawai mata tenasem ye monsei na samna na manisho na kwasumu we Effiduase circuit na ekasa no we ye keteka our burial it is Effiduase circuit yes what people no edu 10 million hi ensu so ebinu betom no ya de aka empata no agu form mata na sadia Effiduase circuit and no kasa efa sa na Wesley Cathedral was for penny any
ɛna da asɔfoɔ na no yɛ sɛ musupa no sɔfo panyin ni second minister sɔfo Christian deɛ na wɔn ayɛ sɛmpa no ɛna deɛ wɔn ayɛ sɛmpa no so de sai sɔfo yi ma